Wa friend me bebe makwame asante bia. Twafo hene lati kubase. Me kroya na msanye chidom hene. Oh, adreso ekwape. Me chia hwefo. Egwa metisu no twafo hene egwa. Egwa bia emse waka twafo hene a. Tete bere na okun wo no waka twafo hene na edi okun anim. Okun bia ebepa no. Ase ono di anim. Ansa no hene betime pua abonti fra no. Adi se twafo hene na osiesie kwan mu ansa hene time nya kwan epie. Nti meti megwa so. Megwa na yo bere megwa. Yodi kendi no yo bere ma. Ena me mabedi am yo bia. Nti mini twafo hene okuwa se. Late kro na ye kro bi. Enye kro ba ko. But nipa dodo na nim se kro na ye kro ba ko. Enye kro ba ko. Ye kro bi na obem kra mpo a eso ye kasa ye ka. Esinu kuba se focus awoka. Ena so na hena se focus awoka. Na mo akoye se kro a abom nti no. Mo a wo abonti ni nim se kro no. Ye kro bi. Late ye kro bi. Ya wala te ahina se. Ene wala te kuba se. Eso ahina se focus awoka. Eso kuba se focus awoka. Ye ni late hene. Ye ni bibia a woka no obetimi akase late hene. Se de bia woka mampon hene. Tutu hene, buri hene, ebi ni asa. Aha ye ni late hene. Because krona ye kura bi obi ya ne hene. Ye wala te kubase hene. Ene ye wala te ahina se hene. Late kubase hene no. Tete no. Na ono no ye chidom hene. Ema okuapeman. But ene nsem bi kakra ewo ho nti no. Chidom side no nkotwere ho. Na mo ahina se hene no ono ye okuapem benkum hene. Ti benkum hene no ono ye ahina se hene. Late ahina se hene. Ene ye wala te kubase hene. So nti ye ni bibia ye ka no late hene. Din late no eye kura bie ene form late no. Nti obia so woni hene. Kubase fo e wo hene. Kubase hene no ni din de na otu ademfra. Okodi afna otu ademfra a otoso asia. Ono ye kubase hene. Ena ahina se hene na ye osabere ma asiedu okọ ababium a otoso abiesa. Ono no ye ahina se hene. Ono ano ye kwapem benkum hene. Enkranfo no ena tu ye din. Enkranfo no ena tu ye din because ye no won ena nam e bai. Nti wo kan la. Enkranfo na freja ija ofre ne la. Ena te no e yo obu. Nti first no on se wo for obu a utimi de ebom se etimi peja. Nti enkranfo no na to ye din ma ye benya alate. O sabere ma esi bi okọ ababium a woto so abiesa. Ofre no ho late hene. Late hene. Nti se ba se so no koye late hene na kubase hene oye den. Na se kubase ni wo. Na se kuro no so ye kuro ba ko. Na kuro no so de enye kuro ba ko na se ukọ aka iskra. Wa che kuro nim. O se upper town and lower town. So meaning say menti asimu no medication kakra no. O broni ka town a eye kuro. Enya bron na wo friend town eye kuro. Nti so broni ka se upper town na che se kubase no eye kuro ba ko. E na hena se eye kuro ba ko. Nti se wo be frɛ wo late hene de a na che se kubase eni wo biu. Eno na ye ngentum. So be frɛ wo late hene. Nti because of friend wo late hene nti no afi bia so a otena kwakan ma opese ofro ba kubase na obedan ne ho wa ha. E kire se kuro no ampa ono odi so hene. E na ye kubase fo so se ye mpene. Ye re ma no kwan sa. Esan se ye hwe mampon ne abotachi a wo bom eye kuro abia ebom. But obi ade ni lemu. Mampon hene di ni lemu. E na abotachi hene di ni lemu. Nti ye nte se wonya ntawantawa biada. Sa na ye so ye reka se ahena se hene no oni ni lemu na ye kubase fo so ye ndi ye lemu. Kuro ni nyina obi a wo ne hene. E na menim so se wo hene bia afeso. Na wo redi wa afia wo di afe no wo krom. Onfa afe no nko bi krom.
untimi nkodi afi no obi krom nti se obetena paka mu afi wo krom na wo dia bakuba se de yere nye ntumu sa de se wafa ye kro no aka wodem enu nti na ema afi bia ekreti sa problem no na efa chidom asem a me kan no the embri bi atwam asem no be ye be court traditional council na mamponfo idimind say chidom na ye wonde a nwadi na ye kubazefo nso say chidom na ye yende a yenso ye di nti manhwefo nso erepre say wonde a nti emu asem ko traditional council then time no na osi ade ya wonya ne baby ko ene wo nti odan asem no the ma benkum hene because of asem no koye tobe wo nti odan asem no the ma benkum hene eye osabere ma esi bi okọ ababium autoso ebiesa ahina se hene ene benkum hene mokwa mai odan asem no man so ntena so no nka na enu na chi no krata ye nsa kan no o kire ese eye osabere ma no kire ese yen kubase fo yen di ahini ma ni nyeyi yen yedi ye ya konfo na ndadi fo nti yen ntimi ndi nyini nti with honor authority no o se won fa chidom no won fa mama mfe na o kire ese kubase ye kura ketua bi a eben ni kuro mu nti se kubase ye kura ketua bi eben wo kuro mu a na wo ti kuro kese mu no de nti na wo soa se kura ketua bi na ben wo kuro mu no ehwa na ho pese wo soa ba eni nti kubase fu se yere makwan ema ne nti na pakan mu ma nti 3 years ago oya attempt yam pene edi oye ne bai because gidi kura course ma ahemfo ne bi ahena se ahemfo no bi fifi apakan mu hwehwe ase na enya sam ketwa me wi amede ho evidence nyina ba kire wo okay ahemfo ne fifi apakan mu hwe ase nsesa anka ba ne sa senti ase ye adwuma anka nsesa ba ne sa but ntiase anya adwuma nti no eba because kubase fu nyina ko bo dompem ewo ohye so ena ahena se fu nyina so tia pakan mu no wo so be bo dompem ewo ho na esewani ense ka kire doma e course na police fu na yade that day police fu yade papa because the police fu ni wode a anka na ebesi no enkoye papa ena enu na chi no ase obesi bio ansana afia so ase asibio enti se mpanifo amfa wona nsifam na sa asem nwu anka no amasumdwe aba meji di se eremfa sempamba esan se kubase ni ahena se ye nheda ni se corona bie no wo personal problem debi na mo ahinsam mu no ene yere kase wondi one line na yenso yendi ye line because kubase wo hene it is say you betena wo na mo be kata ye hene so latehene na makubase ayira de kubase fusi ye rinje ntum sa because e dey obi a person ni kuro pue obi a person what nenka e wo ba bia na akoba say kubase de ereyira na yere ka corona bom aye corona baako but any was a tama wori chiche kwapem nkuro no 17 towns no kubase ka ho ahina se ka ho ene timi ye 17 towns but na obeti na obi reka bakwa sembi o kan na waka corona bom no wa ye ne late ka ho na se corona ko ye kuro baako na ko ka ho ma ne ye 17 towns okuapini bia o yokuapini a onima apakwasem no beka kire wo si tama 17,000 late kubasi ye kuro baako lata hena si ye kuro baako me wi a me de ho evidence nyina be ma ho na ba hu late kubasi ye kuro baako lata hena si ye kuro baako enne ka bo ma asa na be ye benya 17,000 se kubasi nka wa na nka 16,000 se ya hena se pa eye late nko a na nka 16,000 but kubase e kan as a kuro baako e na hena se kan as a kuro baako e na koye 17,000 e na won se sesi a enipa twist abakwasem no obia le twa abakwasem foforo tete na esi ya yenim se abakwasem a yenim se dawo de dawo no obia le twist ne te enti ama youth ni nim
no kwalo pa e wasem nim ama youth ni nim no kwalo pa e wasem nim na wo kapa na youth ni say oh se Kubasefo mo hye benkum hena ase se mo hye benkum yo Kubase e kan benkum nkuro na efome beye benkum no Kubase kan ho bi Kubase ye kuro ba ko a e kan ho ena e ma ne ye benkum no na se sebe yewura osaberima asiebi okọ ababiom detect ahena se hene ene benkum hene mokuapem sorry ti me mfre ne ho la manfe hene no ti me mfre ne ho mampon hene no ti me mfre ne ho tutu hena de nti no refre ne ho late hene na je so ti me mfre ne ho late hene so ye ni late hene nti na na sidi okọ onye late hene na onti me nya late hene so da onti me nya late hene da oya ahena se hene ena oye benkum hene emokuapema ye jetum ye de ni di sa edeman na mo onye late hene futu a me de be ma emrante ne maba wa ye mmabunu no si wonsi abotere asem we de enye sekan ne etuo ni nkonti ba ene ye de beka ye de mrakwan ene ye de beka asem ye nya kase yerema osaberima asiedu okọ ababiom detect ahena se hene ni benkum hene mokuapema yerema ne ntena apakan mu mma Kubase no saa ne yaka na saa so na be ye adwuma yerema ne manne otena ka ho obi be bisasi de nti ne yerema ne mba because ohene bi betimi akotena apakan mu obi krom ye o obi betimi akobi krom no akotena apakan mu ene se Kubase hene de ye bibi not on en safre nana asiedu okwa nana asiedu okwa timi kase ba na mere ba wo program no me ba me nante wo fom metena pakan mu yaman ho kwan nanu mpo no ontena pakan mu mfini kuro ni mu emfa mma owura mi kuro ni mu a eye Kubase kuro ni mu owura mu wi a na otena pakan ni mu esane se obi yivite no ifia ekomampoma na ba nso obetana pakema sebe orentana pakema mfiri kronim emfa nkomampom na mo oba odena pakan ne beto kem no de akodu mampom kronim na fe wafro sana ahini mu no eteden ahini mu sana etenen obi betimi akotena pakan mu obi krom nti obetimi aba Kubase embribi mu ne yere ye nana Siedu ademfra yi ye vitamin oriba no also betena pakem ye man kwan otena pakem mo de bai enti ye betimi aman kwan bra wa besre ye se program ya mayi vitamin mereba ana obi a eyi wo Kubase obi akoyi vitamin oriba obetena pakem ye nsi wo ne ho kwan na mo so obetena pakan ni ma fini kuro ni ma bade eno de ye njetum na mo obesre ye wi a odena pakan no to kem no wura Kubase wi a na watena pakan ni wura Kubase mu no baby obepese obetena mafibia enye problem ya man kwan obetimi atena na wo so obetena mafidi kuro ni ma abade yes ye mpene na ye pese wi ase nyina hu Ghana man nyina ate se late na wate no enye kuro ba ko eye kura bi aka bom Kubasefo ye ware ahenasefo ware Kubasefo enti ye wo emofra wa ha won papa mu fi ahenase ene ye wo ahenasefo won papa mu fi Kubase eno de ensehwe because ye wo Kubasefo wo ware manfefo ye wo Kubasefo wo ware mamponfo ye wo Kubasefo wo ware asantefo eno no nkire se ye japade a eye yende no obi betimi eje fi nsem nti yema wiase nyina te se late eyekura bie na esono ye kasa kura ayeka esono hina se fokasa ene esono Kubase fokasa mefa bibi kakra nhyewo eba okuapeman ma yen late fui yen ye frɛ mukase Kubase fo ye frɛ no asobu ase wo kwa hina se a wo frɛ no aso ase
Emi say asama bian amaken ubon say difference wom kubasefo efre mu kasi se asobu ase ahinasefo se aso ase nti sa wa da bian keke ebe kire se kuro no enye kuro baako na ye kura bian na mesre eboku apemem se mesre won mpani a wonim sa abakwasem yi nyina won fantugwa na mbebun nu hu because it told me baby a obeko koshia sembi obeko social media obeshia sembi mbebun ne nte ne yakoso na ase e na se yanga yenim mpanyifo na wonim no so mpese wo beka no kware no akirem youth no nti ama youth no wo se na ye pempuntu ya e na sese e na moloko e na moyese e na modabi impuntu jo bia pe woni krom ete se wo papa ato asase agyawo se hwa asase no so na fa hwe wo nua na obi ya wa adamfo nti wa ba so ro fa asase no na wo se o oye ma adamfo nti onfa na ofa asase ni wi a wo nua no ehe na wo betara ede na wo bedidi so ehe na wo bedidi nti sa na kuba asafo ye kan ye nya hena asafo ye fine ye ne won piri bibia ho na mo asama ye kan se esunu kuba ase ene so na hena ase nti obi ani ni lemu na mfa so ndwe mra abusua na mebusua kai wo se open sa papa no ma na mekanfo nana tachi bites ena mekanfo ede ama omo so ana omo de ekwapem bites ede abadwa so ekwapem bites ede abadwa so na sa wo ye oba na sa wonya o month na wontimi flow ya ena na mekanfo nana tachi bites ena mekanfo ede ama trust me over bedamase echi memory fi say ekwapem bites eno ene ewo so subscribe Ekwapem TV na mo like it na mo sign share page no na enko chi nationwide baby a wo so a wo hwemi ahensam ensam a esefata ne adi ye to yie en na yan di ye di achi wo baby a no kware no wo eti sa wo hwemi yan a wo frɛ yan a wensa ebeka yen yewura Larry Owusu ye tia wo papa dwumadi no yegusuara yetie fonso. Hello, this is your boy Joshua Tingo. You can swore call me Americana. Keep watching Ekwapem TV. They will give you the best. They give you the best and you're going to watch the best. Ekwapem TV. Be also. Hi.